Yatsina all day. This Akoma that's your na yet to me Yatsina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma. Oh, how baby, go see me. I call baby, go see me. Oh, humble baby, go see me. This Akoma, that's your night yet to me, Yatsina all day. This Akoma, that's your night yet to me, Yatsina all day. Akoma, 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 from for party. Kayo, Yoyan, you are a free. And Fianumni, and Akoma FM, Amakuma Sama Santamai, and a Kanamai at the for free. I had the biggest for party, our Ghana, a Fiji Apostle, Saturday, 22nd August, 2026, and a Padru Bako Shop, Jumadian Assas. Jumadian Apostle, our Asokwa Municipal Assembly. I opposite Makion Pentecost, New Asafo, MHHS, School Park and so on. Akoma for parties, a person boy, a piano punch, Portia, Atosotia, a num and apples of the poor. Frey, I was 0246 766060. The 5th edition of Akoma for party. Guy said date, no, a Saturday, 22nd August 2026. Akoma for party, a proudly sponsored by Promo Tomato Mix. So we are local food, so we are continental food, a stew, a soup, yo, piano, we are Promo Tomato Mix. A Buafua can be an AFR deodorant roller for fresh and comfortable long lasting dryness. You put it to 0544 726882 or here seasoning. Your flavors such as chicken, beef, goat, love, ginger, garlic, spaghetti, and a shrimp. 0244 525908. Last show insecticide powder. A Kumamoa, Yomutu, Yomanamfo. 0246 519012. Medima Foba Clinic, Dr. Time Tasso, a Buakago. Also the government hospital. 0244 774 282. Body crown, fresh and frozen food. Now I yet say, Ayat Market, or chicken, fish, sausage, gizzard, and a car. Freying. I was 0542 769 251. Gentleman Dental Clinic or Tonsu High School Junction. The Pacha Bus Sing Wasama. Okodai Gentleman Dental Clinic 0559 139582. Grow Fine About Tonic makes you grow fine. Yeah, the Ghana. Yeah, Coco and I 0244 596532 and Akoma Peters no your natural helps here and a dia 0245 105476 Akoma for property Oba and quite different where at Yasa. Masia baby or do fufu and Epa no abe funo Nemokai so Akoma for property no you know where you are a free Akoma FM 87.9 Kumasi. Being the biological father of Nsem Jeffrey is greater than 99.99%. Therefore, it is practically proven that Nsem Matthew is the biological father of Nsem Jeffrey.
Second chart. The probability of Nsem Matthew being the biological father of Nsem Gerald is greater than 99.9999. Whatever the case is, Wakama
kind of what and what you say right so Mama Kuba you know like I can't on you and yes I did and yes I did no one be was so one what would you ever say? What about Matthew? What does what understand.
What you buy my you can be better than I want to. What you now say become my host. Now make it to say I know what it. Comfort. Comfort from what me na say doctor I better tell say doctor trust me na me say doctor trust who your host after I doctor trust who na what is this that my black friend one we just had here for car what be the case no what move Yo, let me say. doctor Boss, yeah, mess around is a bra. It's a bus idea. So we are, but you see, like I said, a good ball, that's how you can react. Yeah, no banning change. That's over for Kakra. Being a shoe. I mean, say, you're not mad, but you can't over a yacht. I know, one to obi a doctor but you know, and more behind me. So, I want to, you know, Mama nyina kwaba adeba Akoma 87.9 FM Akoma eye sanabo smini that so and I bet obi ano me na wo asese abran so one ye eba betina onyame enkoso na onhiraw na onye wadom pii na dwumadi yi mu no hyɛ so ɛma me sɛ ɛbrɛbɛbɛm ama wɔn so watumi afrɛ na wakyerɛ wɔdwe nti berɛ no so a na wafrɛ na wobɛhwɛ bi ɛwɔ Facebook Akoma 87.9 FM wo follow yɛn wo like wo comment no wahyɛ follow like comment and share san so ɛna YouTube bi Akoma 87.9 FM Kumasi subscribe ne mia notification bell na so ɛbrɛ so a wobɛnya notification no na wɔn so ahyɛ ama foforɔ ɛnya bi ahwɛ Rabin Obinsika Information Center na Free FM 97.5 what my manager that's in Aquabia Sika Reverend Felix Reverend Kofia Meya Papa Mechiachi Amuna and na so and also what should be Obinsika Information Center none of me with Yame and Shapa Rocket Minerals Limited Papa anointed fashion body Ayedi as some make us say one was so a bit more Nana Safari Information Center or Asante Mampon. One may be na total filling station also. One of a be more now. Also, Labati, taxi driver make us say, nay, what they are and until Ube Shebi, Ube Shebi, worshiping so. On your TV, Pastor Julius Naba, Ewaha, so and Evangelist Samuel Mensa, Sikapa, and a Koko, Timnina Ayakrado. Isma Heward or no, Mr. Ebia Obo Chidom and the Adons in Belich, Nana Yao, or a social media. Okay, and Kobe Tuesday, okay, Belucci Kobe Tuesday, one more at the end, Facebook and YouTube. Into Bomodia, say Ebia Obeje pray. Now, Mameka some show. As those who spend their time looking for the faults in others usually spend no time to correct their own. One more abrebian wajebre na washushan for and from Sumuno or no ankasa enya bre and fa and shut or no ankasa name from so. Tina a tronikai was it ansana ubeyi obi enya simpuna ediamano no a yana wankasa wash or the anyway yansa. We would dear. Na wani ase no ɛda hɔ a wakoyi obi deɛ obi aniwa mfomso edi ne ho ɛno nti gyae sɛ abre bia no wohwehwɛ mfomso ɛwɔ nipa bi no ho no obisa ho wahwɛ wo deɛ wahwɛ mfomso a ɛno nso ɛwɔ ho ana we ɛne ne a meka kyerɛ wo wotware ma ho fia na wakɔ akɔka kyerɛ wo bi sɛ ne ho ayɛ fi
na wo nam wo nware wa moto mutu usu kwa ko no bia na moto mu nso etu aso moto mu kankan wo hwia wo de afa ho aduro anti ya wo ho aduro ansan what we akoyi obi de medin Marcos dwumadie no Akoma mu nsɛm ɛwɔ Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM na yɛde Akoma mu nsɛm dwumadie no yɛde brɛ nti baabi a wo bia no bɔmmɔde ansa wobɛgye brɛ na wobɛhwɛ yɛn na afutusɛm bebree wɔ hɔ a ɛnɛ yɛde ɛma wɔ sɛbɛyɛ a wo nso wobɛtumi ɛnyɛ bie na daa ne daa nyinaa no wɔnyɛ bi ɛde abɔ wo bra na ɛnra asɛm a ɛsi ha mekɔ nyinaa no na metwene ho paa ɛnɛ guest yaba ɛnɛ guest yaba ɛnra na yɛwura bi sɛ de me message na ɔka sɛ yɛne yɛna ya mfomsoɔ tumi ba ne ade na sɛ bɛrima ɛna ɔde ɛbɔmmɔden a na ma yɛ sika sponsor yɛ ne yɛnkɔ baabi foforɔ nkɔyɛ wabere wo nipa korɔ paa wɔte yi de mmetwa owo a onim ne enyi sɛ ne yɛ ne dia onim ne a wɔne ne wo onim ne a wɔne no ɛwo yɛ a wɔkɔ aba na wɔbɛka akyerɛ yɛ ai ɔkɔ aba akyerɛ yɛ onim na na asɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛka nsɛm wɔkɔ aba bɛka akyerɛ yɛn onim paa biribi a wɔn mo nte madi one ebetumi aba sɛ saa den no koraa no wɔne mmarima mmienu na odi ka kɔ ɔyɔnkɔ hɔ ansa wɔba antoni hɔ eti wɔyɛ confused nhunu baabi a wankasa wɔkɔfa ade no fie nti wobɛhu sɛ Antoni bi a n'anim ɔhare ɛna sɛ bi ɔno na ɔyɛ adwuma so na baako yi ne ka 2x4 nti ɔyɛ a wɔntumi nkyɛn na mamfa mu na baako yɛnkyɛ tiefo na sɛdeɛ nsɛm no ɛsi kɔ ano yɛ tei ano yɛ de maako mmarima no mu bi no aba ɔmo so yɛ ano free to say we are not too much. I have be messages of now what you me obi baba na omo adwiri nyina no nti ono no na obi plan say ono de oye bema nti sese wo fa ma be 5 ana 6 na yere kana wa no tu wo be ka bia wo ye oba wo ye na wo ye nya wo menses nti na wo twepɛ no menses na wo twepɛ no to me train na what menses wontimi na yere kura hunu no ka to se akoma wo ya do hu yo oba akụkọ nyini come on tum na me ka de wo ye de wo ka no me na me ye ba ma me na me ye bo ko ha wontimi be hye me so ai ya times ahodo wontimi be hye me so me yere ka na adwene do me yere tete me do ai your firstborn for DNA. Someone no. No question. No question. Nana asem we mami fancy so pato aban ni. Se on fa honka. Na be me bia enye mpratwe oyere. Firstborn. Let me see papa me check. First born. Yeah.
say the Akodruno system na Akodruno. Who say a man who say yes, a man a man be see a man no it is a man so far or must be yeah our poor man cheating it yes you go I go that's Julius say ukuru kwa also kwa Ubani mo be shia. Me say, I told you dia, I'm me say I want to come out. It's any government yen say. Oba le wo ya. Ne wo ye di eni na hwe. Fa ho ne wo. Yo yire yo. Sadie yo. Na ka wo ya. Fa ho wo yire o sadie yo want us because it's a fair man say. Wo ya ya di chinam. Ya di sim because oh yeah. I want you know. A man I understand. Mamma, the car on the yes. Now, Miss Mamma, what's you know what I'm say? Why you could the concept of the boys the family and some of family. Me banna me be ona ba kire kwa na because I don't know my name na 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 kira wa and I'm market oh yeah, oh yeah. One born another Akatawa is one people. Woman don't chip on people. What two to me, that man is want to mean Castle Obano and Milan wants to step off and 9 because they say, well, I'm First, Bama or Cafe. A man on the car. Never mind. Sister Sandy money in almost. Because I say, I would let me say, oh, dear, your pa. To me, for becoming a who are you so more than 10 years. I'm telling you. Maybe I'm a say. Maybe I'm a castle. So she said, oh, I think now. I did be a ya. Now, dear, that. Sana Obana, what Papa I think a corner be. It is what's the dimia me. The idea of say, Bema dear, and so far, my baby, and only me say, so Bema was hard, you know, what Oba, no, so this hard to be dinner. Say, oh, no, I and what was and it's as I mean, I am yeah. I don't see any part. Me, sir, idea say, no, some more about we're passing on it, and I'm not doing it. The Bama Bonnie, you son of mommy, and me, we are what
yire wo yire ya wo pa David, se me ka fa tia ka so ka fa tia me the power is so. me ya wo Let me show her. Serious and condemn the ideas. I'm a gentleman. Oh, more about. I'm crazy. na wo ko bo ba o bo ba Mr. Dama, Oh, boy. Dam, or Fredma. Help. No, wonderful. No, oh, no more sound for myself. Yeah, oh, show a go. No, about to meet Yabama, 1 minute. Now, quiet. No. What's young on your gentleman? No, about na wo ko so ni ma wo fight baba ti o fight Baku. Você deixou que você sorri ele mesmo. What's the program? That's what okay. You better call them profile. And what do you Eu baku, me achei onde eu tinha for. Sabe, Dr. Grofa trust, maka create foti akom de wase. Grofa yi mo je dura e di akasi koko. E dura friend design to Zailen. Na yi mo je dura so. Dura ba o mai mu. Oben mo dura bi abo ada se po di fa dura ho. Grofa yi ho da bibiri. Bisi na isu kiri no. Mo ana wi asi twa na ho. Mo ana asase e tenten. Onya Grofa mo je dura no ye no e na isu ne ko. Obi se honam yaw. Na posto na ye ne ya ni nkotudwe sasaboro na chiribremo na dompim aye grede onu go fam agedro no ni nkase mu ye ne ye na eko onu go fam agedro no bia be kama obi so na tika kire bi na akoma na ebo peri mu ana na ye mo ahye no onya go fam agedro no ye ne sa o hawo ni na ifiri ho se dura na jua obi ada ehwan kromo no odo de ontimi na omini koto ha na be beto ya go from the don me no na de achi a ni se be boni pru nyane no asalo asole obi to si aduane si ho a odi di se be wom saa wontimi ni gi onya go from the don me no odi sa gi ntumu obi di o se pompo na e bolo na e pai odum go from the don no pompo ni nyina ahwiti obi di o so odware wi a ni so okopa afi obi dwene ho onu go from the don no na ho hene ni nyina akọ na de abetom na de abetwam ama grow from agedro no ensoto obedu pharmacy na aka mi ni si ho eba shop na aka baako na emu bi oba bi abag mi ne grow fan hye e menstrual disorders nsa bo mu hawo de mfie du no ntimi mu ni nsa onu grow from agedro no moja na ba ni pa wo ti yaw de yi clot onu grow from agedro no ne bibia e kama o che ne mess no de o ye ne tot eneba o che ne etwa na nsa na asa akọ onya grow from agedro no ye no na bosu ni school na otwe no ene so kama na bibia ba fine na de ene ame ya tu ye drin Dr. Messi ne se obi so e family planning na wie afini o twa ni moja ne mba onya grow from agedro no ye no wa ba kokra ansa moja na ba bebu obi so wa pa onya obi ka che ko grow from agedro no so ati se doctor e kana fidie so se nyankopon wa mo ba bia bonyini imu mo ba wa hwe o Messi ya awo betimi abo odi wo sia yoyo ko pe grow from agedro no ene bada ne na so ene oba bia fafuro na grow from agedro nti no ti o tie me already oni so a the number no hwe TV ni dia ya loud phone atwa ma fra TV no
So the bear of pharmacy, ombre. Go find number 0244 0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32. 32. And I'm not sure about Kwaba and Nika Baby. He said, Doc, you want to send me 980. Me the pim was the pim wa as a penny be if you feel mobile. You know, go from a gadol on your beard in the BI come and say, man, run man, mine. The doc, a dinner word to me, at the end of this hour, how we back. The Buffy, this one, me are 2 boys here, but church room. One who said, and Sacred about some no naivety, you know. That's how the born in a Fred cholesterol, they can grow nippidianum 15 to 20 years. And to go yari at the band and a hunches and so on. A doctor for 20 silent killers. Silent killer, yari a bit of walk of Fred. Did he carry pressure, heart attack, stroke? So I yari whom I almost a doctor for says a preventable. I didn't try. Doctor Fortune said, Sadi will want aside from who be a friend actually. That actually now Doctor Fortune said, any question be from what the Pediana no way a popular Pediana Quina. Said the Ekan Mujan Pao, consumer one echo. If you near what did the Pediana chicken a friend in nutrients. And from the Ahumi and the Pediana sonation a friend oxygen and air fra a pompia Pediana Quina or Pediano a good fine. Nyame anyo wadu asade guru wesai timwa emma emoja ntimi ni apro yi bi sa gina bre yi a doctor for tundini low density lipoprotein so the body ewuro ni pedua no enti kai bo na kokko ni pedua no bebo mo se yare kase di onu ba nso obem so wonsa enu na yo tititi no ni pedua na kai o bo kokko se muani muso nu go fama yeduro no yi srade enfiri pedua no nye sa srade ni betai ntiri no ayetuku my doctor for a friend arteriosclerosis. It do say be na ye de. It's from no friend oxygen or say ko win odi humano e no one time. And no so adwen di sa oxygen e di humanity. Wa nya ne ntem afa ni duma. E ko pa no say adwen no source no statistics mu. Ti de so wani wa no nsa unan obema wu a na asama ba. Pressure tim beto ani so adintra. If you said nam say moja ni timi nkonti o sa akoma di ahodi fufo pia moja no. Sawa speed no between my pressure beto ani so what to pay. Wano tibichia won se dompedwumbu na da ho adentia cells na mu e do bitia fom a aso atia fom so ne nemo ya tofo obi frɛ ne be ma onyene so obi se dura na jo a ahye so gya gu no honam nyina ahye no so trafa akuche na ojirafa akuche na ne nasi pija obi so chi start ya ahye ne ni eyi atofo na nyiti fa edwan ga ɛno ne yɛka kyerɛ sɛ go fa mageduro no na yi srade no firi padua no nyɛ sɛ kakra srade no foro wo soro oduru adwene ne ntim na pressure bi ba na adwene ne ntimi pipe doctor sɛ wanya stroke gya okra sɛ ako ato yɛ bi sɛ sɛ wotumi kɔba kra ne te sɛ na yɛre ako ato go fa mageduro na yi srade firi padua no nyɛ sɛ kakra wote hɔ o dwene wo ho dodo bɛka sɛ wokɔ hospital oduru hɔ a doctor bɛka sɛ ebi wɔ mu efiri sodium koso ntine ntimi ni bio cholesterol level ni koso tinamo anwa me di bio sugar level koso tesikibe me di bio we be ma otwu mutan udu sa brema ya sa prepenso a be ma no adwo enya adwuma bio go from yeduro no se be beboa ayi srade fu yenu fi duro bi wo mu a friend is into xylem eno boa ayi srade fu yenu na kokoo no so aboa ma mogya di afisa na yi nti de ba fidie so a e ka kire nua ma no se be ma ne nye do perishim ye ntiri na mogya fom nti go from yeduro no ne mogya mfa ntiri mu ye na ofro be ma na waje so adwe nti nua ma no ma to ye din Dr. Mensis ye fie du no mu ne nsa onu me aba ye ba na oti yaw ye ba entwa ye ba e clot we family planning na wie na atwa mogya ni na ma odwa de go from yeduro no se de ye ka no na mi adum ye di hu o so bi aba ya to di go find ointment no ye wodro waposo ye o ya kutubi wachi pipio chiri bremo waposo ye o ya wodum go from agedro na do ointment ni atwi ba bi eto aduro bi abeja go from agedro ni bi ato say pharmacy herbal shop drugstores ya kasa so wakasa na ma chiri to aduro no wo hia ka na no ato na mum so open do mo atu ato na wa Asante region ha Kumasi a asi apotafo PFA pharmacy afi New Road
per 1,000 cartons will be yammer. We see about room, down from room, calling up Ashtown, Brazil cow, Tinated, so full life, you walk up. Have me was a quality. Saxeba, Patas Blockhouse. And then they show Patasua, Costa Pharmacy, Pampaso, Yellow and Oregon, Coombs, Mateba, was Santiago, but you go for my road ointment in Beato. And Kramer Muko Kashi Drug Lane, Elze Heba, Harlos, Pass, when you go for my road Beato. Sama for Eco Pharmacy, House of Drug, Dama, go find a hole. In Coco Hillside, what a friend Isaac Glass Store, and now Auntie Akoma, when you go for my road Beato. Sunya Capeba, Muse, Green Light, Ubigabi. The Chima, every do dip, go find a hole. Brekum Dr. Clement, main station, Ubigabi. Company Pristia was a Midofie. The crisis the answer when a fellow Ubigabi. For we are Gapsin Pharmacy, when you go from a Bruno. Mancasim Air Social Station, when you go from a Bruno. Where Upuni and 1,000 pharmacy, Tamalo Pika Billa. Udu Boga, sister coach, provision store, when you go from the Bruno. Won't go from a Bruno, a worst issue, Mount Nipagania come. So, shall we sign on now to treat you. Sianas Nacho, big down, no, the Yarikasian air bro. You go from a Bruno, now you're no man, come up, fair. Now the ointment you repeat, now you're in our choir. You can't go fire. Why you must say It makes you grow fine. Now make a be on us and then let's have never to Yo. and yet twas so for so. Yeah, it's also friend that has this year 0244 596532 0244 6532 Francis here. One Dr. Ebeti Akoma na the eche wadwene ebiano so webisano. Aha Akoma 87.9 FM and afe oniati mamu samtumedi no na wo hwe na wo tire gya. Marco, Yes. media enam DNA nti eni sunsanso a eba mama bebre no mesira se wo ye oba warefo a ene mame tu afua mede ma mu nyina ne se oba warefo emfa wo kunachi oba warefo bia se wo kunu befa wachi 10 times a emfa nachi emfa hisem abufuo emfa wo kunachi ene me tu fo nemom sunsanso na ma ko e wo so nti a ene me tu ma efo no enkanka ne ma warefo no se wo twempna wo nka ya awarefo na me tu omofo no empratwe no enye ndi mu wa awurade anim enti wo nka ho enti de mo pesa mo ya mo ho bia mo nya mo ho ende mo amasem na emu oba warefo a bema aba ofie no wo besire wa wale na abusua mi enu nyina atena se na yaka se oba bema adi ni sika ne niamma enyina aba bedru no aka kire wo se oba yi me beso mo nyam na ya gene na watena siasie se maje ntoma maje niema ebi wo kra me ma nkasa na yetimi abaye yere ho ade ebi sedie sisi anisuo ene pentin kwansa na watumi abaye na yere ho ade me paata oba memfa bi efri se ene monyam hye no ukunu na mesina wo beja bia bra bi na wo ma ne no koda ye no me paata no wa eyi obefa wo bi keke one wo beba keke wo hu si wo kuna ja wo wawari ya wani mo nyam hye ne kwosuru nti na wo hye da abembe wo abefa wo abese wo wie na wanye mu wie se kima ebeduru mire bi no ku beba be di ye ni Ye ne kwa da se dem kunu wo to ho na ye be ye di ye ni me paata oba wari fo ye ba be ye odi ye ni ye wia ye nim se wo ni ku wo ye no na nso ye be wie na ba no enye ni ku dia ya to su tu no wo ba hunu kombia ebede wo be ma bia ni me yere be ma bia na ni atie na wo suro nyame bia no onim ne yere wo kompna kura wo suro ne yere ababa wa wo nza no be ma ne hye da mo no ne yere fra no oda wo so na so peke ko no oda wo so na so peke ko ni me yere na afra mi wa peke ko no e kire ebu a emu eduo a wo de ama ne yere oba ware ko mfa wo kunachi ya to so mi ensama akwai enkora wom nti wo gina ma nkola no
Mame ka bibi nche mema bi. E mema bebrebe a wo mo adwuma ase nyina ye mpra no. Eno abra yi tina ha wo ka ye. Na mo wura fi a. Na dwuma nyina sanye. Na dwuma nyina sanye. Hwe ode ne free police station. Na ode ne duru ha. Na ode ne wura ha. Na wo kwa su ha. Na wo kwa ha. Ye de nse egu na chi. Aye de ade a ye mpra no a wo yere wa tew. Wontumi hwe fie nyina wo yere okodi pa eba hwe nkwala no eme bia ni bra buru kurom ha se wo mo de wo nsa ebe ye adwuma ahomate wo hunu ma ebi ti abobo ya so ebi ti prage ya nchen ebi ti ha ne ha ebi ntuo ntuo sa hodowo enti sensu so no ekoma ma ya di ni nyina akoma enti penimfo se wo akoko kanyi a na chi wo be ma ne ne bedi na chi enti me ma ne koja nkwara no na wo mo de eja wo wo ba no enti me siramo oba wadefo a ya ba be hye wani monyam oba wadefo a ya ba fie oba wadefo a ya ba ya wedding amanfo nyina ba wo si ya eja aware a ye bodwa aware ba ni eja ya kofrefre ya betina ha kra Nancy evangelist wale ya betina ha am frem some of them ko da na nko wale be ba cho be da ya hu ni ya betina be na so se ko da wale enti ye kota na tiam na ko da wale ho ya ho ye benya da ade e ka ye boy ye kaketwa ye hu kura ye kutwi ye nim kura ya asam ketwa wonim nebo ye be da sa kotwi ye nim asa betina se ye beja wale enti ma fuwe se wo kunu no kwa ne so mpa bone so mpa ne ma fuwe bi ma bonsanfo bi so aba ye nim ye ho ne ma bi ye da kete ni ase e mema ne bi ka kire wa omo a na gina fro ka no omo nyina omo ano me se ba bi tu so wo dia wo se ha wo bi kuna na wo dia wo je obi kwa ho waje mema no pese obeku fie o wo pese obeku fie wo pese obehwe nani aso wo pese obeye saa ne ma ne nyina enti ma ware fo mesra mo se ba ma ne so a ma ne nko o se wo nante a ma ne nante nko o se wo dura wo dia ma ne nuru nko ensu so aso ne ba na that time one ye wo se three na wo sire DNA no DNA no ebaba efrise ma no mema no omo nyem be ma beba na ha mu a onyem ade a betumi aba ya yare na ebi a ebeka na ye dey ato ho na afri de wahunu no de utumi afre no ya ne phone message na wasa ne sani ni nyina no wo se bra ye kunu yare na afre no na tese nwa no na me ne ma me bi kasa na o se omo kaka ekonya ababa awa bi chinchina wo se won pene yiri bi na wontumi nwan no biem ne yiri ntimi nwan no wontumi nhuri nsito woji ka be ene ho ahwan wo se ka be woji ka wo ntimi mutu ho wontumi mfa ne enko wie wontumi ye de ne ye bia na ne ru afi ne wo se na wo akire ho ana ne menyina so ye koda ho ne akopa ne choba baby a wodri woni mantina ne ja wo ne papa se da ne ntina o so wo ka dien papa se da ne ntina ana nkura ya wo pe no fa yen kasa na de besie no esi wie a ene ne wo behu de ekene afei de ne maame de ya sa no mkope baabi ma ne maame tenae ene ne okofa obai bai ne dru ne yare bremu no edru ne yare bremu no afei na papa no se ne yire samra na o metena ne nche na oba ne se ono de oma ono oba ye no wanwo nti okoye adwuma na wo de ahwe ne mma no enti se no wonya daje ema metena wo papa no hu sese nti ono no se wo pa ko na ekokope wadwuma bi na ye de na ye nti se dru sei na me die wo betie me na
na wo be fu me kutuo no a pastor Julius abo wana Mommy, ayo ko mi e Me pese abo ye audio bi ho. ah, Me pese e oba na e ka asem bi. Na oba ni wie ye no o ka ne de abie na. Oba so be ka be ma and wo ka kwan ya ne papa chiti pa. Na be ma ne be ka se ono no on chiti da o ware a anasis wa ware kwa na won chiti na ohunu nsunsu aso a chiti de ba ye na osa ohunu yi omo bre ye ba ne maame so e de ba ne papa so enti ohunu se enya de ye tu onye bi but we nyina chi no oba bi nso te ho ka se chiti no mmemme chiti e was a man chiti ebi so ayi no say you ready about ka mo mo ma ye no yes very interesting mo ka se ọba titi a ọsẹ bẹẹma adwuma ẹyẹ nnọmẹ ẹni ade ọtí wọn. na bẹẹma chiti ẹnsẹ ọba adwuma. wọ́n sún ní wọ́n sẹ́ wọ́n yẹ. Bẹẹma chiti a ẹnsẹ ọba adwuma. Maa mi diẹ mi sẹ ẹnsẹ ọba esi kase. Saa isu na maa mi saa isu na ho yẹ maa ne fa sẹ ebi bẹẹma yẹ more important and ọba yẹ less important. Ebi baabi asɛ ɔbaa yɛ more important bɛrima yɛ saa deɛ no na ɛsɛ yɛ kuro yɛ man no mɛyɛ deɛ deɛ ɛyɛ sɛ bɛrima yɛ more important wona mesɛ mekyerɛ aburoni nte saa sɛ yɛ bi aburoni nte saa ɔbaa yɛ sɛ yɛnyae saa deɛ no a ɛmmoa yɛ ɛdɛ na kaa kyerɛ ka sɛ ɛbaa deɛ ɔma mu nso na man difference woman onwa be man na la juma say na so ba onwa na mburu na jama e dey na me engineer say adwuma ni be say yira ni say adwuma mbo no edi sika chen efia ware enti say we 10 series na to yire wa adwuma mbo ni be ka say man 70 adwuma ko e wunya mfa so say na ko 70 ko na 10 be 2 fi ade e o be saage the third day no afro ne ma me nti apo wa fa sika ma me nsi enti anu mo mba shi sika no mo adwuma be say mo ne yire ya balon so asade na mama ya disi ya na no mo ba mo ayi tete no a ye ma ye papa no ma say e ku bi odi ne yire tiwa na ne kakai bi na eno na ne ma na ne tie ya no a ne so obumu ade you can have no kabi you can no me papa tiwa no say me ma me no bi a man kora wo o ma ti mi tra da no to nko sa no ka so tamu no apero so no ura ne yiri ntimi ngaza so ari una wa na so ne wa so no and this how you oba da ne no when ba e na o fa na ko titi ni sa when ba me se mo produce kala ye di kuma mi tonko ai se si aba e tonko ta mi tonko akane na mama aka kire papa se si aba ye di ko so no ebe ye mo asisi e di se school na ye pese ye mma bi ko ye yai ne ya atwene a okay oh ma on say you know blow up ye ma na nam dan asesa ho ade ba kwa mponti ase no na unim said those days no there were okay say funny plate here enye chiwadi before me my selfish from the team okay can same be say the manipulate ye na nanom e na this wa pepe me ene yes some wish so full here enye chiwadi na be bia basira for the team but you must say mo say and this any be mo so full plate here must say you be bia for my cause so full enye chiwadi why go be bia for what process so full enye chiwadi we yire for what na do so good to be tired and I don't want by one come my man and my sweet with me see you so yes I am na for by next and before me my selfish with the trade me be money no be for it you go see as what you often it be say be man ka for for the chin na me do say business and ma for no mo twem kan mo de dan oni mo background ma be ho no cheating watch and wa power to ama what dey tell me but you feel as a woman to oyem still it also for the tibia na wa come to oyem
See, I want to say, I'm a Christian girl. Me encourage the word. I say, your word, my near one cousin in the money. Mother say, listen, who won't be any one more to give me one, who won't be with baby and will be that. And say, you uncle woman attract the sound because a mad woman or no one will be no more to Unimo background, a man and brought it in. Can you name a for bank in one more success some way for one selfish interest? Banner for it, a bad luck, but will bear one of the for banage. If good luck and bread or banage, if you feel like the witness of fun at more month. But let's be in 2020, or bad Pia Presso, my bear, my beer, my name, say, and manipulate. Mema is so selfish or feelings. Can I not say, no, Mema Casai, final, Nanka said, Bene, one in a brush, bigger for almost young man, or so can be a woman and your vice president. Can you only really favor Mema more? It will take a man for granted. But a net and Yamaya, a man's Casa, a man's Cabia, a woman, it is Sakatas, one of my Cati, and Nima, or Yedina, Chemo, Bema, funny. Partnership obani suwa tia kana bema die katolika mo se de ni pipe ba bia mo se bema o chiti o yeswa e de ni monyam ni ye die bre no na o de die chiti o so e no na de bad luck and ni krasa bia mo mo manipulate ya and we are in 2026 system can sense on your back when go chiti on partner e no kwe wo na make but me encourage you ba bia se on go chiti on the partner so because why people said you boy jamai no ye wo mo ankasa ni pebia boni nti no so be bia sister e one way you will prepare for it. But Bible say they will break your mind. You one person need prepare for it. And you yamen away and bonnet, and you couldn't away and bonnet. And you one person need prepare. And away and bonnet. It means you want so bonnet be our bear management. So, but so, right here with the screen is to know where your competition wants to see them in Marco, Pastor Julius. you are 7 now. You can't Nigeria pay my woman. And No one has the man or many at your more catcher. Which is a rabbit brain from a chair. No one say man now there. Even though my and they want a spiritual implication, maybe mama see a point and I say, oh, spiritual implications are all men and open board. Oh, it is all about the money. anybody in what is saying? Someone speak and someone. See, uncle. Let you know, okay, no, and you know, correct. Hey, The book of Proverbs. hey, Asochia Oba Opa Ukretia Winya a very serious than them. The book of Proverbs. not as a Bama idea. Not as a say. No, a Bible encourages us to be my That's it. but so Oba Opa Ukretia, what punishment is very severe than them. Yes, not as a way now. We have a punishment there. Yes, Aha. so bad than no shit. In fact, the book of Proverbs. It's like a young man. I say, Mama. No, That's right. so I had all in the panel, they are fine. But say, oh, panel, no. But I make us say, Oba, so for Ukunetia, the book of Proverbs. The repercussions, you know, Yes, it's serious. a punishment, no, a very serious than said, them are It's a thing as I say. Or no person just a the lady make as if to be or no I need to be on one or no emphatic statement said Bible I can categorically says about friend as to online. Yeah. Said what to progress also the person. Oh yeah. Yes, I know the audience, you know, and the witness. In biblical, that's what time. It says, I will be a faith in can't remember the crew out of home. Oh, I won't say, I won't say. But spiritually
But point you make it very we be at sense. As a connect to Adina this say. May the Bema do betting about Jamai. Now Oba na ya de sade ati e ma be bira ma e break it down and no na your person na ti asese e ti na be dem conclude say so do feel say also make say na we say the person we go be na yes ama who feel o you fa what you there as a yo ya but what game we do what you know say so we not say it means that the emotions and our person is now one or don't say I don't know fan. Two other could on them on nothing. Three other oh my bad go through a lot break it down emotionally. Now when they said the story I now coming AI for video and me. About one again don't feel say nah. This is my new girlfriend. I want to marry her. She'll be my second wife. So if you come with you, and your banner there, and your banner discussing, I say, it will be your mother behind. What is on one field? I think honestly, college, on again, it was why not just be where are you going? No one does say, I don't say, wait, you will soon. Opie ba bonten a oba no on so be na di obedu one say me so na since we decided to take a second wife I will even go to be a first one me so fan na me so no for your information if you go it media to no oba na oh ma me say yes yeah oba yeah enti mama yen na I don't know me beba na me no yeah enti oba na me be ma oba na yen tina sumdie na yen ko fa buy back see I can say every free Dr. Ba aso ye near the amaya her for any team phone nyina dan dan nyate nyakopon ya adom no de adom no dom yen ye betra sia me sia ne ye bodam aka nipa amenipa bebrate ase say ye wo herbal hospital bi okuma esa ya die bebre ema wa wo ya die paate so a wo bre no wudi bewura sa hospital wa ya die na ekontem enu nti herbal hospital ne din ane na ho asem ane ne ye beka kire no enu ne ba herbal hospital ekamfo ba enyaro nyina bedwane wadawo mabom den yo na yade ha wo ne gya isu ne adwendwene no yade ne bewura ya so na de yade ne ba sanka for rade sa haban odedom Dr. Ban eni ni wa moda eni wa monso da enti na wie bomode je number no na yade bi adoko wo edu be frete as for say isu akono oba ye besia no kwan ama won so atra asase so enti won kwa na Nyankopon de dom no wadi amen ama bi pra ka ma de ati obi number is 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba ewo Kumasi atonso ago Aban hospital in the chi and ye wo and so ye was Painters Road 18 Junction ho ho so so obi aso pe Dr. Ba ube hu yan ni asa ya pe dani dan nyina nipa bebrete si ya ka dompe ya ka kase ya ka dompe ya ka kasa e ma ne nyo so bebre enne nipa bebre ya wo ha wo mu dompe mu ya de ba ko a wo nyina eyeboi wo nyina yeboi enim so nyina enim so ya akwara ebe yawo eno ne kasa ani dompe mu ya de eno nti na Dr. Ba da Nyankopon de aban adom na ode bu nipadua na ma dompe mu ya de afri nipadua ne so ebisa nipa bebre enya haw awo mu dompe mu eno bete we be boss ye de dade ne ko hye mu o ene dade ni de hye me mu hwe nyeye obi be se matin kasa no ye de dade na ko hye mu ye screen no ye ni sei ni nyina na Dr. Ba se enda wie ya me ni udi nkomo yi na bia ye bode wro ka kire wo se waji kasa ye wo ya no enko ye operation bia wo bia fa bra Dr. Ba ho se wo de ba esan se Nyankopon ba ban de du nipa se ye mfa se ya de enti se wo nya doctor se Dr. Ba wo ni ma ban te no ni pa ya ban fo so ye adwuma
What is I at the end of Brenna? No, small joe. And you know, go over a square. None a chicken, and I'm going to go. That's when they would think so bad. Yes, I said, yeah, Habano, to Dompenesua. Now, Habana shall see a river to Penim. No, yet to Penimo Juma, I'm a Peno, and you found you. And now, if you want to me, and you got to if you're not doing anything, the tickets, we are dead. I'm not say into the new house was Dr. And then you know, you come on, can't you say? Ya dear, my womb, you say, no, ya dear, don't think on Quadia. Obey me, the Abbas or ya dear. And ya dear, Bian. And money was money how. For blood, Dr. Banya, yes, you are. Now, no, tickets, and I, ya dear, bar. I'm at the same in the way you go and no be a tickets into what come to be. Ultimate plans for and take. No be a chicken, so cocket as well. And no, Doctor, but you more than one control. So, Doctor Biaba, your friend, Dr. Bar, your friend, the Champo Bar, your friend in your when you are begun. So, what did this how the who actually be dying? Yes, this woman go before three between few brainy, a being feared to see a crown or we go before. Then, never sorry about the power. And your mom was sorry and ante. One was a 2 million coupon the shah, Bemono, a bedi Dr. Pansa. And then we would think of. Now, the catcher will say, "We young Quenchia, Emma don't be bois, a doctor." Etinano, and my own papa, a quotation, Emma Papano, the castle who stay paying in Papa 90 years. Nobody come back and almost say, I be a grown papa in a year, and to almost the choir, the Divinum say, and now, but I want to get the Junior see the Div should be named. So we are now little command, you say, yes, when you feel your foot is 90 years, when you know. First, and careful that you be a man in Wabbit, Dr. Bar, or for Papa Penny, or for Mammy Penny, and your daughter or no, any more. Yet you have abandoned to swap. Who was supposed to make a send up not upon your fine enough for most small jumo. And here be a nut, oh, Papa, do a unicacra, oh, Mammy, do a unicacra, or Quenya, Shabby, or Cotia should be a man a castle more bois. What is someone didn't remember Dr. Bar? Yeah, nothing, yeah, I would do penny. Amadu Pinatua. Ebi make obi to obeka say any of Kamade e mpanim for pa enya nokre. Ye patches the first no music penny ka say de ne to ya and the Kabam ye say enya nokre. Wuni adura na akeka sansem we nyina wo no. Ye aduro no say we 2 years, say we 1 year, say we 5 years, say we 90 years, 100 years. Ni na to pa e ma hoto. Enti na da wo aye boni nsem aye kan nyina no. Enye dede bi pa ane ye enye dam bi ni abo sabe eye dunia wo enu ti ye kasa wo re awo to abeka si edwe ye nu na so nya ni bia wo bo moden adu gusu ani na kasa ni to bemu abu no e ba doctor wa shene nso say ye ni udem ye beto akasa no ama dompe na tene kama ama wuni padua anya mfa hudie e bia ye ka dompa asem a obi to obeka say eni ya me ko me ma me ba ko ni dompe pa wo to aso kire me na me ma me on si ye ka dompa e bi obi ho wo to ha na dunya benz no ma ka eni ye sha se eye ne ya no no se eye no kore ko kana mse ma bi jai na ye se we ba edi wonyu nkromu a se bi di mpamu oba am ye de haban na to so ama na no wote ya no ade betie na no wo to se fo enti bi a wote wo udompe no wo koto de no ase ye oya obu ane de na wo no ni koto de no obu e ti sese no wo se yi pa na ya koto a obu onantia na ni koto de ni so kekrakra obu onantia na ni koto de ni kra ma na beti ahwe na toto no ete seka ne bodwent emu agogo sa no mani nyina ete se koto de no enu ma dida ni mu eda wa te se e cartridge no ana gegro no ni nyina rere enu ti na ma koto de no e bobna sa no enti wu kwa na e bobna na wa won so bobna enti no betu obi koto de esu kekra no no nso boy kekra boy na chete koto de no eda ye ya na so enne se de Dr. Bensi kasa eme nkrofo fiama no ne every UK every US every Canada ni Italy ni Germany e pa Dr. Bensi ye ho e be je haban to koto de so na chete wuti kroma na wo bre wo koto de no e wo so de ba Dr. Bao ana shane so se e na no e bi awodu koto de ko ba bi ankosi aga enti wo ba mu ya bu na me chewo na me kasa de we chewo se e wi ase yade o nya na adura yade no ofiri nipa no so ntem ko enu nti obi a odi ne koto dwa tini
ebi edi mfie bebree kwa na wo de ba Dr. Banso ewa yen ye behwe edi ye se yade no enti bi obi edi bia no emfa ye ho ni nyina no so obesole ede yade na ba ye behwe ama kuto dwa ye oya no afiri wo so ama ho ato eni obi o ma aposo ye me ya ukirego na eso aposo no arthritis na fa no nomum ama na rewinti na ama dompe etwi dompe enu ti na me pagya won sa na ya wo ya waposo yo ya enu beti obi si ma hu tutu aba obi si me sasa bro di adoku me na be na bakọ sasa bro di afu eke ejete me enu be wura busua bi o me de sasa bro ada no yom to o me de sasa bro ada no o mo busua ade ana da bia obi o won bia ye sasa bro ni Dr. Banse se person na no obi ka cho sasa bro ni adura o si na o nu di kuma enye no kre ye won haba bia obi o matism pa etete no ọba Dr. Bawa ibere na masasa bro ya de no efu ne so ene awie mi ni wudi nkomo aka cho so usisi na ya oya no nipa usisi ba ya oya bebre ni bebre ho ya mo spana ko no ana aka tia amo musisi ya o ya na so ne sisi ya de osro fale Dr. Ba se usisi no de wato fam se de wo da ho se ma wuntimi nsole ye ni nyina no pra Dr. Ba ho ensem ya making e sika kakra bi ni etwa na Dr. Ba ho o mo de so ba Dr. Bawa di kuke wo bia no betumi ya de ho ya de enti ka say Dr. Ba mi ba no we de me de menya sika pia enye no kura da obi a oba ye ho bia no onya na aduro e de ko e ma no hoto no enti bomode so sisi ya de no wo de baba Dr. Ba ho ye de kasa no ene mre ni nyina e ba ye de hia ese foto ne say e ba fa Dr. Ba number no na say ye dambo say ye twa say ulcer say ye diabetes e ye ya di ekutie ni pedua na bomode se fa number no na fra ye ni enu ni nkomo na fie mo amra na ya de ni entu firi ni pedua nu e ma onya fa wodi e 0244 0244 988 004 004 0244 988 004 and you was 0244 08 34 82 akọ Dr. Ba ewo Kumasi Atonso Ago Aban Hospital na chi ane ewo anankan so ye was Spinters Road 18 Junction da bia me catch you say ayaresa de ye fa no ba bi ba ko pe edi e wo se bo anum e bo abrapom eye ba mako yes dear mako okay ya den chaka sia mama kwa fabra breed of Saba aso ye ya dia ma ya hwefo ene atiefo nyina dane dan nyina te Nyankopon ya adom no de adom no dom ye ni e betrase a me say okay me mama kwa ba famra kuma 87.9 FM and afi oni TV akuma mu Nsem dwumade no na wo hwe na wutie no Pastor Julius evangelist ekwe Marco atensem komo na yedi ne no ho e dia asem be de bi na me no ete se de bia na me boda wuro no se ma hu sa fe de me nua no mema ni bi so asomo mo so because ma me de bia me ka se me wade bi mo ho se ho de opese obi nyama nsa na yema obi eti me no me sisi ba wo sisi me ha me because o opese ye wi na onye me so eti me was our principle it say ever since I many fear me be musa say ba de e na be na me no sani me yankwase asem say ejai kura man kura ba ko me first nya so fude ni nyame asem ya sua kakra enka ejai kura ko di ni ben enya na kura na de atempenten ko abre hu na mane ansa obenya be ejai kura na kam so me ko mo here papa I'm telling you but as in yamisua na yamisuro and ama do baby na ya balance say Bible say jadi oja no na ntinye hwe because yeah so pa we would me gina say ya me ya person so ma wonom but you fit ya na be lawyer na so do ko je kesa so to buka ma so to baba eno wa wie se was nyame amfa fi na wa nya adwene bi se meme ye obi ntimi mo mebre ye na wankoton nyaado kakra wankoton ahwede kakra wankopra abo kakra ankoja kakra amasi anko aburubu kakra na wa mo pra na ntempenten kwa me ye lawyer na o papa de kakra nka ho a cheme kakra na wie be ye lawyer de a afi na kwabrane aba me papa no me ba no me hospital be e bra betua ani ade ma but anenya misrunti eti
me be say me say ya say wo papa fi say akola no be ye nipa na wo beto adua mo anoma ade ne wo mfa akola no nyina yi ade ne wo mo akola no ade ne wo make sure say wo so responsibility say eja no be ye ba we ene de ye mu bebre ho na you bet help my you be for us bit my friend nipa bebre bit my friend and that's why a doctor so a lawyer so America so here ne papa na ne ma me ko ni mu ma che kwa e fa so akokodu mebre omo nhwe obi answer the message me a message na odi ba ye no ba bi odi free nso ye ba bi a nana e papa free CNChem also good afternoon my I'm Honorable Stephen Nyame from Ahafu CNChem. What you're saying is good, but I want to ask why a man can be married more than one and the woman can never marry more than one. That means we are not equal. One share Samra. Samra na was a dear to be bit man, but one share why Umbra. Says or phone so you didn't come Umbra. And I say, I am Mamra, Mamra, make us a be a fool. Young you Sama. And the Ghana Constitution come. And you know why I say amendment. Yeah. And you know why I say amendment. Let us say those days, you know, and yet, Mamma one Amamra a time and yes, son. You female genital mutilation. See a church. Ma, Sabio, no, so what you pa, no, Samran wa, so what you pa, ya to not tell. Near Tiffy, feel is you. Na ya mamra ya practice who feel is old. Na ya mamra na ya practice Ghana ha. Ma na wo na so ti ya practice. O pa kwa che o baba na se bi twa na teba. Na we se ya na chewa. Wo di o pa kwa che o baba na ya na sana we se ya na chewa. E che so amamra na ya fo dai. E ti wo a wo busa sa kwese no. Wo na no mba ya o mba hye sa amra fo no. E nei wo ko ware fo ne we. Now and I kid for my about what to come wuntem. No, ya mana na kunkumo mo. I selfish. Ayamana na kunkumo. And Solomon. Solomon. My you samo. A piano my obai. Oh, I don't know so far. Bra, you compare Fundaka pass. Labor. Never what's your idea in our quine? No, Solomon. What 300 Solomon. Comparison. Me compare David, Mirenum 5, no Yamaka say, sir, Kakacha Messama be account. Let papa be sorry, Nipper no pijanisa. So for na medium, you Pamusi in Yahoo, then Kabakupi. No Muzan Messata, oh, as papa, your frau say, Oboni, Namsudi David. Was it David? What could go like that? Was it David? What wise is the Enumuda? Was it David? I don't want to talk. Na a fine others offer. And a more fine others offer. What bravo boy in a walk with them with them. I'm yet in Syria, bro. Now one by a winning jata. 8 years, woman major open. Young far or be a brabon to 2 obedient. Quang and me fast in David Dilliam. And that's how I am fast with deal. Now, I see, you see, so I see, yeah, never be a comparison. I see, Solomon, and when I am a person, man, I can't go through. But one cash, Solomon now what na yen na so opesa we ti se Solomon ono kra we no obeka se sa no we yen ya huhudie ana obi bra oboy ohu na huhudie na o afa na obesa huhudie na se na eyema no akwanto esi wunye it is a ben kwa Solomon me e shara chene te o kache Solomon hwe ye me kache ababo na hobo no e ma na etwa ho hia no so even do oda okuku mu kura so e ba akopa so obo no oba be se na etu ni ba no it is a yanka oba be se na etu ni ba ba ma stories no
Erade ma Sure. ama ye from futu. Yes. Na e dia ba ye content. And you will be from so why you. Yeah. And just am so ko dey say. Yeah, life manual. I guess a woman who say Yeah, na Solomon so ye nipa to say ye. Where nipa? When you sure abofo. That's Ya a ka so situation that will come. come. Yes. Enti wo no so no ne bra na Oh, wow. and no be na walking enti na enye. Finally, okay, Enti who wo have so ba some repeat wo bia de a waya enye. yeah, see no na janu ma see ye. Mama, Ye ko we- see na bo some fie. Sanet ye. Baby ko wi anu tu ko sa wo de ko wi sa. Carry on. Me say money bi a wo pɛ na asase we so bi a obenya ho Ah, asɛm. obenya ho But Obenya- I just say o Bible muti nyame se ko. Dabi obi Bibia wo Bible. What the yen shasode ama ye. Ama wo Ye, what the yen na wasua mu nyansa. Nyansa. Ɛna mo no nyansa na mo besua no. Na fa sika ni ko twati. Ɛno na mo repeat. Any from so na mo repeat. Oh, eti ma asema o kan won tin won se ofa. Na ale na wusua Solomon. Are Yesu ba e woni Mary Magdalene na. Dabi Woni Salome enum na. Ah, Woni ma bebre. Ono aron de wusua. wani ba akokra. Wani ba akokra. Wo ba akokra bros. Aron de wusua. Yesu de o Na wusua Solomon. Just Yesu de o mpe. Yesu de o mpe. Oji ni say Yesu na no ho. The married one, 5 beautiful ladies. A lady like Mary Magdalene. Me mama say What? kwasi. Yes, we don't know kwasi bu mentality a ana me de esa. Na be say obi ni wase atiwo yi pa no obebo sa abra na obeka chem say Bible say omoda. Me question am guso bia na say ma nyame na obo ni wiase obo Adam no owi no so be ma ne seso boafo na o ma if pe O man ba ko pe. nyame wa kwasi a Dabi. na nyame ni me say Adam bi aka ho e na o say if nkwa na bebo Na ifi kura bra obra ne hu. oh eti ni ma bi won ye ya Ba ko pe bo hwe bi Adam land. Moses dia obusa ye obusa na o say so obi ja na ere ni o say Moses ase nya obi be so ja na Onya na wa ja ka makuma din. e na o say kan na ntisa de mo Makuma din ti. eti na wa ja e ko ne ni ho ne Moses hwe pressure na mo de Ma no na. e na mo ka say o tete wa ja na mo fa na e no no so de abetana me ja ale na papa no ase no be ja No no fa so wo ja wa wo bi ka. ade a o ye na nye Ba ma si wo ja wa. tese Wo wo ba wo eti ka. Yesu kin ka chana no say se se na wari je won asem tie dia e na se se nkobiri ni kuku mu jae Dabi. e na Yesu afa na se twa apia Na ba ma si wo ja wa wo ko fi ya Kongo ya aba. tutu mi ja no. Kongo aba. Na wa ba de wo ko ya se sa ko. Sa ko na ko tena se ne ko tena se ne ware. Eh yeah Okay. bro. And the quotations ne the man na ye de mami o. Wo mu fa bra. Good Wo ba ye be afternoon. kan ni nyina. Ye wi e be kan Proverbs ni. 5 chapter 1 and What's it say? Proverbs 7 chapter 1 to end. Okay. What's the God bless you. Mom, my name is Reverend Doctor from Accra. Okay, Reverend so the end. Proverbs 5:1. Messages in the air papa. No, so me to crack. Baba Coco. Marcos. Baba na ubo to Nyame say. adom na so e. Ami adom me ho ye. Nyame ase. Mm. Yakoba betu se ya. No kwasem. Nyame ajepa. I was mo basi anu me ni aje. I just me hu say business na ekoso. Hey papa. Because you say you be sure we dey na dey atokom. Medam ase. Sa wa medam ase. Medam ase me kai say. Last bi na me gina about my G run about so. Ana me share me hu ni pa bi. Ana o say Congo na me say no ana atesra. My fanya billboard. Oh boy, me was my fanya billboard. I mean for be a my one kasa onya billboard no what. Na eto Congo na people so ba kukura anywhere nim. Na me say how ho was yan na me say but. Ba kokura. But say bas ya billboard me amada de so. David that Marco. Eye kama. Congo intimate no. Eye kama. Enkra nkete kro ma use bi no. Wo sa ka chere ma me say to Congo intimate ni bi e ma me. Na Congo intimate ni de ye recommend ya mo bia e ma use me ma use. Be ma de e bia nsan gu be ma no abetim de asrasra ho ama na kọ. Oba nso anam keka wa fa bi etuatua no pa ne enumre. Na into infection nyina mfiri wo. Wanam kwan ye kese. Wako wa me yate wanem ama wanem kwan ye kese a wodi bi tuatua nso ayeboa ema obenya wo natural way no said you see etie ebia make say artificial nsuo bi aba wanem ho yankopon said you see bo ma no boy stronko
ya na mu hono no se bia wo ba kra na ne ho na adwene ne ho so na so be penetrate a wo be pra wo be pra no anya virgin ko a wo ya wo wi kra no ya adwene ne ye ho so na se wo be ba wo so be pra Nyankopɔn bɔ ne sɛ ne ɔba no ni agorɔ kakra na afei nsuo kakra bi egu no na ne ho kwan no bi na watumi egu enye nsuo bebrebe deɛ bebrebe no deɛ yɛ yare eti utuatua kongo ointment no a eyi saa yare no nyina firi hɔ deɛ ɛtɔ so bi mi a na nkurɔfoɔ busa yɛ sɛ na kongo no yɛtuatua yɛ awode ano nyɛ den anaa ɛnkɔfa yare bi mmrɛ yɛn kongo ointment yɛ natural artificial adeɛ biara nim eti wobɛyi so no 100 years ɛno koraa na ɛkɔ akɔboa wo akɔyi yare biara wɔ wanam wawode ano ayɛ den koraa kongo no ma ne kɔyɛ mmɔtɔn mmerɛmmerɛmmerɛ de ama wo ɛyɛ yare a aba wanam ɛna ɛkɔyie kongo ni problem biara sɛ wode tua wanam mu a akɔ akɔfa yare de abrɛ wo daabi ɛnte saa ɛnti use kongo ointment me nuabaa a wotie me ɔbabaa ɛwɔ fie na ɔti nanam mu afa bi tuatua no na biribiara ntumi ɛnyɛ kama ɛmfa ma wo kongo ointment yɛayɛ infections aduru ayɛ de aba ɛna wo so koraa woni infection ni bi ne yɛsi use fa bɔ wo ho ban hwɛ infections mo ano de we ɔmo ho ahomete ɛne ne treatment dendenden bi a ɛyɛ no me deɛ nkantwɛn mpo sɛ bi mmra wo so bɔ wo ho ban eti wode kongo ni tuatua a aduro no bɛtena w'anam hwɛ bacteria aboa bi a ɔbɛkɔ w'anam bi a ɔbɛwu bacteria aboa bi obɛkɔ wanam bi a obewu because of kongo aduro no a ɛwɔ wanam no ɛntena hɔ ma ɛmoa ne mma wo ho ansa koraa na wakɔpɛ sɛ wotɔ kongo de akɔtriti ebi treat infections 10 years 15 years entimi ɛnkɔ ade a ɛyɛ ne sɛ wonam kurom na ahonam ɛyɛ wo hene na wutie na ho wɔ sosɔsosɔ na ayi ma hyew wɔ so na ayi ma hyew no kora ti ma wo so te mesrɛ kongo ointment no ɛwɔ hɔ ti tuatua bi ntɛntɛntɛntɛntɛm so ɛma yɛn na bibia ntimi ɛnyɛ kama wawa ma yɛate wanam yapam ekuro no hɔ no ma asa abre akyɛdeɛ no nso hɔ no ma asɛ mu yɛ wo ya emu yɛ wo ya fa kongo ni bi etuatua na fa bi srasra baabi a yɛpam yɛ no na ntimi enku ekuro no koraa emfiri hɔ ɛmfa ɛma wo maako kongo ointment sɛ pimples o sɛ yɛ kooko o sɛ yɛ nsansan o sɛ yɛ deɛ o clear ne nyinaa free skin n'ani ma skin n'ani yɛ fɛfɛɛfɛ kwa o de ase ɛnyɛ ho sɛ ɔkɔtɔ pimples cream bi ɛde akɔsrɛ bi a meka sɛ o color no yɛ dark wo de sra na ɛbere kakra bi ne w'ani agye ho obiara ɛyɛ kɔkɔ a ɛyɛ ne fɛ w'ani bɛba ho so no wɔyi mesrɛw na afei akɔfo wɔ haw bi de abrɛw use kongo ointment no na clear pimples no sɛ ɛsoso sɛ ɛyɛ hɔ ne hɔ sɛ esusua kongo no bɛyɛ adwuma no nyinaa te sɛ magic de ama wo kongo ointment yɛ ma wo bi a pampan ɛwɔ ne ho body odor anaa menka no dwa honam kankan mesrɛw sɛ pampan wɔ ho a fa kongo no bi sra obi wɔ no ma ne widie no mu ankasa na pampan no wɔ eti ɛwɔ widie no mu a wodware wie atena sɛ kakra ma ho ngo na wode kongo na srasra wo honam nyinaa de bi asrasra wamɔtom woyɛ ɔba a ɔnofo ase waham ne waham bɛma ntɔhwɛ no ho nyinaa fa bi srasra na afei ɛku no ɛna sɛ aduro no nkɔ wo ho ansa na wasiesie wo akɔba ne sa ebi a wataade ɛhyɛ wɔ no na wode perfume agum mɛmfa nkɔgu bɔde ne mu bi kongo na yɛ adwuma no nyinaa de ama wo obi wɔ no mu abɔ nsɛ korɔ adware no a n'anim na hwene ntam n'akyi ne to ase ne ade wɔworɔ ne ho koraa na ɔfɛre ɛkorɔ nso tumi ma nipa ho bɔn paa ɛkorɔ ebi de blade twerɛtwerɛ mu yi ade wobɛhu a na blade na akɔ akɔtwa koraa na mogya firi mu ba ɛha wo ho bebrebe wode wodware wie a na wode kongo ointment na srasra ɛmfa nsra baabi a korɔ no wɔ nko a fa sra baabiara wɔ widie nim because ɛkorɔ no yɛ mmoa wonim baabi a wɔn dwane asa akɔ akɔhyɛ eti fa srasra baabia kama na enkum mmoa no a aba awidie no mu a ama ɛkorɔ no ɛha wɔn ne papa bi a ɛkorɔ so wɔworɔ no ho a wobɛdwane mesi mmerɛ bi mbɛka wa na obi busa me sɛ ana meka ne he ɛde na mekɔ hunu yɛ sɛ metɔn aduro metɔn koro aduro ti bi wie ya na wɔfrɛ me na wɔworɔ ne shirt sei no me hu bi da ɛkorɔ no ɛngunanim o ɛngunisa ho n'akyi ne n'afum na kuro no egu ati wohwɛ no wabɛka sɛ obi yɛ nsuohye ahwie gu no so na asa ahyehye no me sɛ wo mprai wɔ sɛ yɛ koro wɔ treat saa afɛ kwa de duru baabi kura no kosua a wodie yɛ wɔ no quail no ɛno bi ɛmoa ne deɛ no ɛno bi nko na ono yɛde ma ne die because of ɛkoro no eti mesrɛw ɛkoro yɛ ade a ne ho ahomete
wa hwe ye be ma ho abon twem woni pa ho na fa mafo ye ho ne ade me se ofa Congo ni srasra tia wa simple kra your number say 0249 0249 01 71 01 01 0249 0249 01 71 01 and 0204 61 0204 61 so problem bia wo skin e bi atwifare ensansan bi kabom na egu ewo a wutima na nsuo bi fifirimu ba na nsuo no kogu ba bi na ho no so ensan bi gu wonom wo skin na pipripi wo skin na ni nya fe asansan bi ate ni nyina fa number na ye de ama wo no na efre ni eni nkomo na koto Congo ointment ni bi na use na nyina fro na ntama propose Congo timi ne papa yini fro one time mo shampabo a na ho bon sauce na ho bon fa Congo ni srasra ansa na wa shampabo ansa na wa sauce na wo baby ena wo mo ama akobo na moto mu hyehyehye opagya na fa wo so a wa hwe ye kra wintimi ni di me so dware wi a pagya wo moto mo na ti Congo ni bisasra ho kama kama tena se mane wo na fa so atade na ko baby be yi pampan ni nyina e de efri ho na me ka Congo ya me be sori de na nim se Sokoto ba mo so to aso eno ne ye de aba foforo kra se ye wo system ni ma eno de enye Congo adwuma ni bi ono ye painkiller wo tu ya wase Sokoto bam etu ya wase ya wo biara wo redie mu ba bia etu ase age wo ba wa nam ende me fa nkoho be ma ho me fa Sokoto bam nkoho be hyehyɛ wo ntumi na woti ase etu ya wase to sisi ya wo ya fa Sokoto bam esrasra so sciatica wo to ase ntini twetwe fa Sokoto bam esrasra so uti ya wo ya tibi na fa sa benya kora fa bi hye wasum fa bi hye wo hwim na entimi enyini hie ebia meka sei papu acho anase wonya koda wonu anso hye no ate Sokoto bam ne bi atum wo de tawo anase ntoma akuri uti na wo hyem so ya na wura wo na mfifretew wo bewie na ho ato se fom ohine mu asisie waso a emu aye nyina bonse ne nyina emu aba abai kama na ohu ato eyema obi a na chikasa ye ne ya eyema obi a na mfen kasa ye ne ya Sokoto bam no Sokoto bam mo atututuo ha mo weda we no monsra na mo na ade ati a ho se fom na ukọ baby wokotu Congo ointment to Sokoto bam kan se wokotu Congo ointment to Sokoto bam to become obi aba chirechire mu chire no se Congo ne de infections edro sa wo wedie mu wasre nko ama asa wanya stretch marks dark spot black spot o wakini de ka ho bia ne de ne Congo ointment na ahonamu ye wo ya ahonamu otutuwo pra wo pra ne de eye Sokoto bam ya numbers ni mu metu bi nkonkoton ma mo nka sa adwuma ni ho ye de adwuma aba ye market ya de wo de ne se wo be fa wo pan wo pampantre wa ba gidi aguso no akoton fa so ni nyina fa 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 so we use your product immune say your Congo and Sokoto na wahu bibi wom na onti ase a fa your number no frey nchire mu bi wo hono mu a ye mfa mawo anase wakwa akoto bi da wo se kwa akoto bi no wahu bibi stranger ente se ba akono a mepa cha alert yen ti ne de numbers no so to mframa mu no na ye ni ho enkomo Congo ni Sokoto eye nuafo eti se wo tu akoton a me se tuni mienu obi ba wa chirechire mu yie e de akire no eye ma obi a eye ma abrewa eye ma abrante eye ma akokora je se menka kora na majade ko Sokoto bam ni Congo no ko ba bia yeton herbal product ubenye bi and drugstore pharmacy chemical shop nyina no o magibi a wo mo eton and it fraying now so beje wo de na koton your numbers ni go TV ni so wo tie radio no a 0249 01 71 01 and 0204 61 me da se do I Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu Nsem dwumadi no na wo hwe a utie no awie na evangelist mama news editor my quotation bi wadawroma bomodi an kan ma me na me kwa o mane so kofa ko kakra ne yesa beto so Leviticus chapter 16 verse 10 ankre nkum quotation out the buy okay 2010 2010 2010
Mose ngoma to so miensa no. Eti aduo no yi mu edu. Oberima ofa oberima bi ayire. Ene ne yonko yire sei awade no. Kum ena won kum oberima ne oba ware sei for. Judgment ni nkoma wo mu mienu Oba ne bema no. Enye bema no nkonya oba ne nko. Leviticus 2010. 2010. Yenkum wo mu mienu penalty, death penalty. Nti bema pa punishment ni different. Oba na fa ni kura chinti. Sini nyina yepe. Debi. Na bema na yentwa ne tumi. Bema ne ai onko tra ne baby. Say no ti no mo share that test Yesu hwe. Say Yesu we dia yakoto no so meaning say yakoye no na papa no ebutu maame ne so. Ana say ene maame ne te bema so. They were in the act. Yakoto no so ene ye do oba na ba. Ene wo refer say Moses say yakoto won sa no a yensi na bo nku no nti wo say Moses says you man. Okay. Na chere mo say yes ala musika. Ene o sha say chere fo. Ti aso panyi kura okura bo no de bebo maame no. O chere say na ono kura na okoso so obi yire no. Ena Yesu chere. Wo hwe say ye ono ana no o chere no. Wo da bo. Ti mama e twa no wo hye bebo maame na bo ni nyina they all left. Ena Yesu si. O ma no mu po ku no mu we. Ena so wo nyina akọ. O so wo ntimi an condemn wa nyame. Ena me pe na be condemn. E jira ki ku. Penalty no o mo ba ni be ma ni nyina. Oba ni be ma ni nyina. Oba na de na wo kan so Julius. E de yakọ Ezekiel chapter 60. I think verse 38. Eno no o ka say punishment ni come oba no a. Wo yes ha no. Eno Ezekiel na be kan sa. Eno de oba no nko ano de man. Oba no nko ano de man. That punishment goes for. No. Bible. But in context no. Wo Ezekiel na nyame e de oba no toto oman no. Oman no. Ene omade ya omo ya eni te be ma nyame atwene. That is why e oba no nko a. So enye in adwamamo context. Say oba no be ma nemum in the context that because say or the Emma na mede ma ware say for name moja kegu for no atemu de be gu na tifi e be gu wona tan na ma ye wabu fuhia ni Israel ko twen empena in a sense that omo akwa abosomsom ne sa ne ma na onyame anim nyame hu ne say omo bo adwaman because no nyame ne yere no oman no ti so oman ne bo adwaman ya sana sana ti nya oba ne be ma say bi omo omo ye tasko we be tasko elu jere de wo maka no tasko oberema ofa oberema bi yire na wone ne yonko yire sai awade no very good kum na wo kum oberema ne oba aware sai tie kum no mo moja nwu o mati mana omo me man ntia ase say be ku enebre mu dia but ehun sunsanso no eye baako ma yete eye nipa baako dia ye ma se bi omukuru ko boss adwame omo ne yare abeja aba papa na ene na man ye no say obaate ne be onko ba bia onto nchene onto we na wako ne be ko na yare na ba so na so di abre no say yare na ba so na be ka onko so ade any problem so for na say na ye health and you are sorry na doctor no ka say cervical cancer na e ma no nya ne bebrebe ni nyina e ye mema ne ko fa bre oh yeah tokro bi obewuram to ba ye no a no de bra ne yire na wo kunu so be da ba be ka so mani ni enyo oba no ko ka wonya say oba no ko na tewa ana be ma no so nko a ana o tini ba bi no onko oba bi anwa oba e be ye dis oba be ya cervical cancer be ma ni chinchiri nti hwensu so de abrema ene nu bi yi ma mi bi awode enu ka timi kum because every moja e be kum na kwasi ampanyi no ye ne sa de no ne eti what to ne pako yegu adwamamo am na yegu opo yegu no wa mo yire no chi 0322498035 0322498035 0243114497 okay enti wo betumi aya samonia ne ma no krensi na boss obetumi afade boss e fie jamedu ade ne ba bia ka
Akẹ́ fún mi Daniel mi kàtà free New Road. Danny Gates. Unse na obi ọha ọka ọrịa mmemme nwatem na ọtụtụ ọrịa ọkọpụ Solomon. Solomon wọ examiner. Ẹna Solomon so orúkọ Bible mu a ọ̀nà nkú ọ̀nà ọ̀hìn a wọ́n kọ́ àkúdà. Ẹ̀yẹ ní nyansa na ọ̀dí yẹ sá ẹbí sẹ ọ̀hìn bíyà ọ̀wọ́ sá sàtì ní ṣubí àná Solomon ọ̀rẹ́ ní bàbá. Nti ọbẹ̀ dẹ̀ àti n'afọ àkú. Ọ̀nà ní tún nkọ́ àkú. Nti Solomon yìí strategy bí sẹ́nà bí wọ́n kọ́ àkú. Nti na ọmọ ọmọ kasa ọrịa mmienu yẹ ọrịa mmiɛnsa yẹ no ọmọ kọ Solomon. Solomon wọ examiner nti owi yẹ no ọna ọka sẹ wei nyinaa sẹ owudo na owudo. Sẹkẹ papa agorɔ nkasa nti ebi nso mi da ati baba. Yamin stop. We didn't baby akasa free. Hello, Marcus. Yeah. Pato, good afternoon. Yeah, good afternoon. Well, Pato, because that's anywhere, Brother Abraham. Yes, sir. When Pato, I got a award me, you know. Award me, the problem about our removal by the Dish Animano. It's about the case, say, oh, I mean, no, the Obayama wife, no. Sana by my second wife, no. So, between the Sadia and the problem. But what to me, and now, what to me, no, come out of me, and and so, what to me, no, come out of me, and so they are any giant on cry. We make a fire, baby, some while, no. The coffee, baby, some while, Obano, I want to have a canoe. But I mean, no, forgetting. And you know, so one thing and on cry. That's me, Chamina. I mean, and stop. I answer you. We didn't baby akasa. Hello. We didn't baby akasa. I'm very Mr. Safo, make us free. Odumase. Odumase Mampon Road. Now, Papa, me pacho me tie my, yeah, me say, our aim, you know. You, our aim, you know. When you say, any grano, any more than, or farmer, you know, or how never wow, so. And I thought that's what, or baby to make us a me free, Metia, me free, Nechi. But, itubata ko krobiso. Beme bi akasakasa ba omonten. Eda no ani buofu. Enti wo frifie. Na ne mpna obi dada bia no so ope no. A wanwa no okwa ni kunu. Ohia no da no ano na ne keka na ate se ne buofu. But any be na ochimi nu kra. Na Omo hawa wade na sem hawo na frɛ no mo sisi o montem se wo free na chi no na ko yin nsen wantimi anka nzwe ni kunu da se mi free wo chi no ko yin nsen enti oba de wo free wo kunu ji a e serious be ma no de okwa okonyi obi a o de bebre no obebo amane na yire no odo no opa che wo ade bete no na wo so uko ye nyinsen no ye oba no enti ampa wo oba no a ubetimi aka kire okunu sa asomasi na nyame enti fatem no atena wale ya se ma na yi e serious oba de uni ho kwa kura so obo sa abran de ye kan ma na chese ba ma de wo ho kwa se wo fa ma de ye kan ye kan se bu be je ma ware fo se o mun ko o ya ka che wo no ye sa na ye kan ye se wo kwa dia se chen se de mu dia se mo se oba ntumi oba man enu ye munyin firi mo adwemu na wo ya oba ye tu mu se ade mu fa mo yiri no aye wo mo ya enti said ye because yes you ma omo tin show omo tun tumi show omo de omo be omo de mo si ensi o ma sa eno ye kan wa okay we didn't baby akasa free Your friend me over Japan. Me kasa free a moana pras. Alright, na dia me pesa mechanic enka awale ni no no. Nanso e ma ni bititi me ma ni too much. E ma ni bititi me ma ni ba ndi ze wa nyam ni no na ba ko ne ha no anko bo nwa ja oli betina ho. E bi there
who are who for no. Unya Shenika, one of the one Kasai. Now, Unya Shenika will you care Akofasa Mova. So, Nankawali, our lady, you did Nankanya, and so Mano Mukamugi. Micha Munina. Yame Esha Papa Pora. We didn't baby Akasa. Hello, we didn't baby Akasa. Hello, Marcos. Bami yet you. The Tiana say, Mimbo me di. Hello. Me pacho yet you. Me mommy di, but me ya me worry and me no be smoothing. Na no cry one cut. Me a obani ya nchem ya kuti se me so me worry ya me so me me kunutna ye no be clear me say. Obani ni o me bi oye wo fie mama. O to me be a fridge mu no e twa kire me o se fe no oba na ye hwese nti oba ba me ho na me ho ye neat me nti no oba a onko na yere ko ni nyina ka ko si ye ma no ni hu ne se ye nso na se ye ya fedie bi ansa na me ma no empam o mu nko o mu echi pa so wa se nya me che na se nti awahwe mienu ne de ye ma no to de bi nso a ye nso ye at fault me da mo asimiti amu nyina me Esha Papa yenso ye fridge mu nti na be ma na wu ada ho. Wo titi wo fridge mu. Wo nya ngo ye na wo da mu ye ni fridge mu ye ni. Wo nya nuru ho ntia. Ana wo so aware ye no. Ye bi so mfa bi niu. Ana wo so ye mra me hwe wo fridge mu. Na ye mra me hwe wa ha mu hwe. Hello. Wo di ne ba bi akasa. Me kasa fra santi be kwai. Me kasa fra santi be kwai. Na me pamcho obi a obeka se ma mi nu awade enyi bia oboa. Ade bia ne kam tishi be mu a ana obi aye ne die. Emanu sun family. Enya kam tishi si be bi ko kam tishi. Emanu sun family nu. Obi ati be Mo ba yo ba ko bi sase. Bibi a mo ye be na. Eti se wo so tu de bibi ama no no. Wo so wale ni odu awon kan kure. Na so bi ana yele ba ko penso no kura won kan. Yele ba ko penso o kan kure. Ye panyina na mutumi ye. Eti ba ma wa je no oye. Ba ma bi betimi ni ma du atena. Ba ko kura ni awe hoda. Ba ma bi nso ana yele ba ko penso ko no nso. Won na ka cho so bua. Ono bi awo. Papa wale ni odu ma ho ba ma ni. Won na ka kire wo. Me na bi ka wa se ba ma wa ba ko na wo ye kwase a. No dia wo bua. There is no way somebody may do better. Na wo mu nyina ba ko ni areho papa bua. Se ye no mo kasa e ma no ayi obi o ho a se ni kurukura eye bibia won kasa no ote ho ni kuru kofa ba won kasa no ote ho ni kurukura adwuma no oba na dwo a won kasa na wote ho oba no wagya awade na wote awade mama ya ka che oba bia ni wa wo pew na kuma da so wa ware animu a na so oba no we dangerous strategy o bu on kasa obua oba wodo wo na wo ye na de na hye na wo kenti oba no a wo koba won kasa wo ye we won kasa no sa ba no wagya wo no ote awade dangerous strategy o bu bo enya ne ya enfa na wagya wo no ote awade na se na do obeka kire wo ma ko nyo mu nyina obeka kire wo oh mimi ni ma mi bia ono ma ko saade no wuntimi nye e ma bebre anya obekọ woni wukunu na tete aware ni bi wukunu ti ni fie ana so ti fie odi aduane kọ orikọ a obekọ no oba foforo ehye ho oduru ma mi du miwura wanya ho na woni nsu no asesa nsuo de ba ene wanya ho mi ko no okọ wose saade no kọ so a musbe se yi a wa mowa wa nkahwe wa mowa dakro owo ho ana papa ne na busuafo bai omo baaya adanya boni bi amaye obi a fa chemi no so mi ra onye mehwe oh dia na ma me ye ene ema no muntimi nye ba ono no aha no watena ho a da bi o watena ho a ma akire ye osise one catch us emotionally one catch us na say ko bobo oba no odem no mo oba no na me ni kru na ni kru se ni kru su ko ba no na wo mu kru ko fa mpra no mo ni empra ne ko mema so dia one catch us ha no psychological emotionally she was killing the woman but no to me kasa emotionally wo bia no obeka catch us man nto no buru
Time no ko. Na ehano emotionally. Yɛbɛto aso. Marco, yɛbɛto asɛm wei so. Yɛbɛto aso. Abusuafoɔ mema mu nyinaa aha ɛnɛ awie. Baabi biala a wohwɛ me mu a mutie no. The Great Kingdom Medical Center. Yɛn ɛna ɛnɛ so yɛatoa a yɛne mu ɛtwetwe nkɔmmɔ yi. Na mepatwɛ pii. Ɛnɛ nkɔmmɔ a mede ɛreba no. Meba ama yenua mo ma ye maame nom a awo ayɛ den ama mo munya yafunu enwo ba wachini enam akonfo adunsifo so asɔfofoɔ so ene me pese me ka kyerɛ wo sɛ sesei die ewiase no ɛkɔ no yasesam yɛfrɛ bibi IVF na Ghana ha nyinaa no doctor baako a wonni wukunu se awo emma utimi eye eboa mo emma mutimi enya yafunu ewo efa mo ho fa mo ba a broni beka ne se IVF specialist pa no yefre ne doctor Henaku Labi na sa doctor pani amanfo bebre nim sesei no woye adwuma wo Great Kingdom Medical Center ne fiada bia na wo ba enti se me maame nom me nua ma me nua mema nom a mo ne mo yire ene mo na se muni mu kunu to a awo ho aye den no me pacho number na eda TV no so no me so ayi fa mayi no to so ma me am na obi biala o pay yafunu awo ba ena eda TV no so no me so numbers na egu TV no so no ene ayi no fa mu ba ko na ne doctor mbuku appointment na efiada bia no efri anopa no ndu ana oba Great Kingdom Medical Center ho enti mu a mo pese mo beye IVF no mesre wada behia doctor panin na womboa na utimi nya yafunu emfa enwo ba na number no nie me patcho fa pen ni pipa mo hwe TV ne de number no eguso number no ye 0593 72 26 19 0593 72 26 19 me patcho so ofre na engage no ofre 0245 50 41 58 0245 50 41 58 inti me patcho so o hwe me na o yire watena ho awon emma mesre wada Oba Kingdom Great Kingdom Medical Center so ya ye IVF no ye bi ewo ho na Dr. Penia wo Dr. Labi eye efiada bia ye kan Ghana ha anase wiase o doctor wa chese wo wonim de fa IVF no ho a chese wono na di kan wo ye sade na eye Dr. Labi wono ana edi kan na efiada bia no mesro frɛ number na egu TV no so na buku appointment ewo Great Kingdom Medical Center so ye wo akropon akuapem nti wo de ofra nhihye bia wo number na egu TV no so no fa number ni mu baako na frɛ yen na ye monkomo ya wie ni sei no afi wo so wo prostate aka no ho no ho so oba ya so ye ho a ade anyame enama doctor fo nimdi fo so omuso ebeboa ebia odwunso obre odwunso na eba ko eba so na aise ebi akam mesro eno no de so oba akropon akuapem oba bibia no ye beye ede ama mi firi ho de na ye ko enuro no so ene ye dra ya to ne din se Kingdom Garlic Bitters and Capsules na sa eduro wei abribia na yebeba no yaka ho asema kyerɛ wo sɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules no sɛ bia wakɔ ayaresabea ama doctor aka kyerɛ wo sɛ o cholesterol no akɔsoro sradeɛ no adɔre wɔ winipaduam ama entini no mu asisi enei nipa bebree epese kese na o maye no ka omuso te kakra nanso no onye bla ebeboa no ana obu se nipa ni bi wo ha enuro bi a emmoa wo mo adi nsunsanso bre wo mo enu na omu gusu wo mo enom ebra Kingdom Garlic Bitters and Capsules ewo ho
na yɛaduro kingdom garlic bitters and capsules no ɛbɛna ne sradeɛ bi ɛwɔ nipaduam sɛ woso na wopɛ sɛ woso te a hyɛ aseɛ sɛ wononom kingdom garlic bitters and capsules no ɛno na ɛbɛboa wo ɛne na ɛbɛyi saa haw no nyinaa de afiri hɔ na ɛte wo so no ɛma kyerɛ sɛ wontwe mmɔ esiesie wo ɛma woatwe wo kama nti me nua mmaa me nua mmarima nom mo amafu ayɛ akɛseɛ mo pɛ sɛ mo so ɛteɛ no ɛyɛ kingdom garlic bitters no ɛne ne capsules no ɛno na mekamfo ɛde ama wo deɛ wɔtena se kyɛ kakra bi a ɔse anansi akye me deɛ ɔtena se kyɛ kakra bi a ɔse ne nan ayɛ titiritii ɛfiri ne to ase ɛba ne nan kokom no ɛntini no mu twitwe no ɛyɛ kingdom garlic bitters and capsules aduro wei na Ghanafoɔ nyinaa gye atum sɛ yɛpɛ garlic aduro a ɛyɛ garlic aduro a ɛbɛma yɛn nsa no a ayɛ titiritii yɛn nan no ayɛ titiritii obi wɔ hɔ a wɔhyɛ mpaboa na mpaboa no yi firi ne nan so koraa na wɔnhu wohia kingdom garlic bitters and capsules ɛno na ɛbɛboa wo nsa wontumi nyɛ ne sɛdeɛ meyɛ me die yi abere bia na wo nsa yɛ titiritii kingdom garlic bitters and capsules so woankɔpɛ saa aduro wei bi a ɛbɛduru baabi no woanhwɛ a stroke ana wobɛnya na yɛaduro yi kingdom garlic bitters no ano ɔnam ti sradeɛ no adɔre wɔ wo nipadua no mu no wo so na wopɛ sɛ ɛte no ɛyɛ kingdom garlic bitters and capsules wonum aduro yi so a ɛbɔ ho ban firi yarewa bebree ho sɛ wobɛyare paa no daabi cause nkwamoa no aba fam no nkwamoa no ba fam a ɛma yareɛ bɛtena nipadua no mu na wonum kingdom garlic bitters ne capsules no boost immune system no ma ahoɔden bam ɛma wonya ahoɔden nti mekamfo aduro kingdom garlic bitters no ɛde ama wo sɛ wokɔ baabi a ɛtɔn aduro bia no a wo nsa ɛbɛka bi number ni negu TV no so no mesro ye numbers no enu negu TV no so no fa number ni mu baako na frɛ ye saa bre ye ama no gusu a meka sɛ ye ubetimi afrɛ ye na wo ne ya bonkomo ye so no ye bɛboa ama wo haw bia na ɛha wo no ye siesie ama nneɛma bia timi akonkan number no ye 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0597 29 88 55 0597 29 88 55 no eye numbers I didi dwuma ɛwɔ yaso ɛyɛ nti mesremada me nuanom a mo hwɛ me mo a mo tie me a mo wɔ haw ɛwɔ mu ntini mu mo wɔ haw ɛwɔ mu nompe ne mo kase mu o wɔ hɔ a na wo bohu sɛ o pressure na ɛkɔsoro na ɛba fam na ɛkɔsoro na ɛba fam wo hyɛ aseɛ sɛ o nonom kingdom garlic bitters and capsules na ɛboa wo yie ɛma wo pressure no ɛba normal pressure ne kɔsoro ehu ɛba fam so a ehu saa nso ana asikyire yadeɛ ɛteɛ ɛkɔsoro a ehu ɛba fam a ehu wohia kingdom garlic bitters and capsules ɛne ne adura Ghanafoɔ nyinaa gye atum wiase afa na nyinaa no ɛwɔ mu sɛ garlic nuo no dɔɔso wodwa so na wopɛ deɛ di kan deɛ wɔbunum a yadeɛ no aseɛ tu ntam a ɛyɛ kingdom garlic bitters and capsules unim no efiri tete ana saa duro wei yanoma bepem saa bre yi a enchirima nsoso no yɛ de na namanom ama yɛ nsoso yɛ betoa so over 18 ɛkɔ 18 years ni ne yɛ saa duro wei entima me papa mentena hɔ sɛ obi a awode wunya code a kingdom garlic bitters and capsules bɛboa obɔ wa ɛbɛboa kyɛ sɛ aboa nipa bebree sɛ opɛ bi a ba bi a yɛtɔn aduro bia no wose open kingdom garlic bitters and capsules so when you stroke we shall say so no no eboa wo yie pa enti kingdom garlic bitters no me kanfo e de amount so bowura ba bia ye ton aduro bia ne kope bi ana emema ne de no eye kingdom ginseng power wo ye bema o hwe me wa ye mre e wo mpam woni wo yire ukunu ahia anigye bia eye den enim na chese bema chese ahoden nim this obey twitwe ansa na ahoden ba so a sima kakra bi na no ho asaye de adwodwo maame ukunu na omma wani engine no ene agenkwa ne nie me na metimi aboa ukunu no me na metimi ama ukunu bema na timi agina so enti kingdom ginseng power capsules no eno so da TV no so hwe ne fa ofun twa ne kope bi 20 bema bia wo hwe me oba bia wo hwe me ukunu emma wani ngi ewo mpam no eye kingdom ginseng power enti wo ye bema
na wo pese me boa wo ema wo bema no ahoden eba mu a mesro ye number no ubetimi afrɛ yen ɛwɔ saa ahomatrofo yi a mede tudwa abribia no 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and I say 0508 55 44 14 0508 55 44 14 and also a number ubetimi afre eso yebejo so na de medi ewie kra no super tremendous oba wa sekekau nsuo na egu no edenka na de bro woni wukunu hia be ma no nsuo na eba abonten watenka atekọ a super tremendous capsules mema no so a mo mema ho edudum mu hyehim ho gu nsan na ekọ na eba no wohia super tremendous capsules namu yade adura aba eboa etu namu yade so ase ni nyina ye kingdom ye nuro no na eneidie mo amaye kese moro so amopese doctor pani me boa mo no kingdom garlic bitters capsules no eno na me de boa me sa boa mema na mo mema no so no ahodin enim awu kojo no metimi aboa doctor pani me number ni enne da form no 0597 29 8855 0597 29 8855 eno ye me number me free tv no so afre me and I say 0559 72 91 09 and 0597 29 8855 55 me number no mapon frame na ye monkomo wo ha obia na frame ne bo mamane okay ya me ensure papa doctor ya kwa o so na ye fa course no anaja doctor ebe mu ntino na mo am na mo frɛ no ubetumi afrɛ 0322498035 0243114497 within the baby akasa free hello within the baby akasa free me kasa free wawase mamponte wawase me pacho ya frame John Usigwatin o soja esi am no kasa yi so for samia o ti onu e bi kan ti na se ma me kan onim me ma ware ma 9 pen e wo Achimbegro which is in 1980 ma 9 no oba ku ko wu London me no mu nya so wo ma na bra me ware ma no se bi o tata na me uska ka de yembo mani nyina kabum se me ne ba ku nya se ma no mu nyina group wo mu timi ka me shedem so na me sere no efiri wo be ma no oba ansana be ma be kokofo ba na efiri ntia oba no di be ma be so ebi no se bi o me ma so wo akono no me fa ma nan no afofoa kese wa Alice ena ye person afeni wa onu no wu lede no ma nan nyina no ekabum etime bromi me fom ba ko a omo ade siesie nsam no omo anu bia no omo atrase ani me di so say me kire no efiri wo be man de wo be ye ka no kure ankyere ma no ana wudi ba ko ti eche ba ko me twa ade a se me de ma we ade akoma we ya wo bu famia na meto ade ama wo nemom me de ma wo na me de mo obi di brew na wo so hia bi aka kire ni wo bia me mo me ni bia me nko bia that's my life entino opo o se ma nan no ana ma mienu no kutimi ware efiri wo be ma no ne ye ene be ma no etimi nkamum na se man so uko wane ba no ba ko wa ubenu hu wo wi aso abai kwa me dance papa be me na nyame enshira mama me nkwa na ye nkwaje gyneke enfa ema no enom impressor capsules unum peno na fe pilot koko no Peggy Marco behind the scenes na na de kakra behind the scenes aya na de ba Marco me enter se tetina na ye worry dodo no enye ne wu enye ne sa bre ni so maame o papa abosese a
otim ene wo nua no wo so timi ko ware ebeka ho kame akoye se wanyi kra na wo maame anasa wo papa mpese ye beka so ware wo bai wontimi hwe ni ntino wo papa beyi what I say baby wo papa tene ho na wo te be ne ye ware a ye tu bata kobo bra ne hwe dan bo ene hwe school for nkwala ewie metua career days kama so ya hina me di si omuntwam kra na me de nye bi ntwe aduane ye da career days kaka so wo se wutua ma ko ma me mpa aduro mama no omunyo mo ho aduro wo de ye ho aduro okuru onye na adwe so ba ware mienu a wonum gyne kepe oba fie ho a na adwen besesa ai we de ma course na kanyam na me kan ye o se ye frɛ no bedi anko awie yi wo ma mo edin ba ko e ma no yenyi ntum se eba no ye ho asiesie na ayade bia mako ehia mema ni ye papa nanso mese gise wo bia wo pa wasem ene betimi aseche ne se na waka cha se oba me dofo ene ma nkoyie enti se wontumi enka nkyerɛ de awie yi me ka cha se eye aduro ba ko pe eno ane Gynecare syrup eno nko ane aduro a ebetumi etu wo haw bia ewo wanamu bia ne ama himfie ho atechema ne sebi ama sebi ahomeka enni fie ho no eno ane Gynecare syrup eno nko ane aduro ebetumi ama himfie ho awewese na yakroje eho no de mesi mienu miensa no wonkofa bi efise de wo pen so onyanya wo fie wi a die biem na aka se oba wo de mpai bo beta be menachi na wo pie kwa adwuma wanya bia ba fie na ebia baba be so wo ne wo maso ne senti mesi pedu panom ya wo hu aduro ne be ma wo kunani aka fie aduro no eye ba akope eno ane Gynecare syrup mesi fanamba yi how bia oba wanya wo wanamu no se eye white na adokro wo me se white pa de efen all day puano se eye no na adokro wo dani de nyina na ama ensufita efri wanamu ba ensufita no so aye ban asomako ebi de nya nika kra obi wo hono mo de biara je so obo panty liner efi se ensuo na efri nanamu ba no sebi enya nika eni wuye me se fa number yi 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and I say 0597 21 60 37 0597 21 60 37 me say emfa woni white ne mfie dodo a edie sa wodie no mpo no aya na ekekaw obo se wanam ho no wase kwan ebo ekekaw kape a mesi edro no eye ba kope eno ane Gynecare syrup sa wo yo ba na sa wubu wonsa na ejaw anisubirie wodie no eba na waya aserew wodie no eba entumi emmeye obi die eba ani tum obi so die eba na yiya kese mesi minimo obi a wobu ni nsa wi a aje se okọ asupiti ema ye di moja esini so anya sa so aje se okope moja duro enom efisa ne de edi bum eba ne sa na nani so ebri no efia wotim wonu nko ane oba wobu ni nsa ene na efia jadum obia ebetene nka obewie no na nani magu ase wafere efise mema ne mese dodo na eya ahia asonya bema wo fifi ne mamu a ensem fate se wukunu ohunu moja ni efise bema bi wonu ma ohun se wabu nsampo a na wanano kasa kra no eye den so ne obedi nkopon na so mpo se wo benu aduane ama na die nanso anya wo eye sebi anidane ena etete wo eno na ewe wo ne sentine ewo se wo kama obi ate se me ho chemo bebo bena saa entawie me so yo ba na se anidane etete wo anidane egu enimu ase ewo fi a wutimu a edron eye ba ko pe eno ane Gynecare syrup
omemu ha pharmacy shop bi a obewura anase licensed chemical shop bi a obewura no wo de also pe gynecare syrup so wo se edro na aba na edi maye nsem emaye no emaye menses ne yenya ne fofofo eba so e mamoje na ni ye fefefe wona no wo de ewe wono wona na eba ani tum no de ne de eba na yi akese no ene gynecare syrup adaroma ene saafo ni nyina ade wo mo ho mesi se wontumi embodi na wo be hu se de ato TV ne so odofo wo de twafo nom ne twa ura pharmacy shop wo se eye adro we na wo hwe mesi ma akoni nom so nya da wo enya ya wo eye de te se strawberry obi ono beka se o we de ne nom eye da bi esanse ye de enu bi na aye ni ntino emu ode pa aye se strawberry no oba wonya bi nom a ebebo na sese wo nse bom ha obi a wo fam no ebetu ase e de ama ebie mesi wo mo fibroid ene o motie no mesi awia mo ne mento nchia se fibroid etew so ana se fibroid atete wacha edro no eye gynecare syrup wedro eye gynecare syrup mesi fibroid emfa wo ne kese aye ena emfa wo ne mfie dodo a atena wo so obi wo ho no ma fibroid atete na ma de bia no wa ye kiti efise moja de bia moja etu no de bia moja etu no aso moja ewo ye ho ewo se ni nipadua no wo de ye adwuma nanso wo de bia na wo de eba sa ebe mo wahi wo bo se no wa hwinhwan no wagija no wa tantantan edro ebetimi aboa na ne fibroid na atena wo so ache no na aboa fibroid na aye kese da wo yafunu amafo ehye fite de makos de ne de etia no wo de wo fo aye kese te se de sabi wonyem nanso bo so menko no beso no ye hu hwe obi de fibroid da ne yam mako beka se de yabo ne dua nanso enye dua ene abo no eye fibroid na ama nafu aye kese sa no mese saafo ne nyina enko hwe gynecare syrup enu kwa ne adura ebetumi anane fibroid no ama wade wo ho mese enne adanse de bia yenya adanse ni bi ba ma me dia o ka se ne dia ne 30 years 30 solid years enfie duasa nanso so onya gynecare syrup ni binom ye no ene nyame adom wade ne ho efise fibroid no anane ama maame no ade ne ho obi wo ho no ma wa pe awo pa awo de no ayemre entumi emfa ba wakoye IVF wakokoko sebi a doctors for sa nanso waye disikam pempem wonya awo nyensen wontumi mfa bi okope gynecare so oto bako enum onom de etoso miensa no oni ni kunu kodi nham ene nyankopon ahye ne ho animonyam mesi oba ment na se ema wonsen emfa praye emmo ment na se ema wonkumafo enni wani efise adekronti a be ma no ko ware wo ba fie no wa ma mehye ne animonyam mesi eka aduane no anko a sofutie nko kwa abonten a obenya bi ato be ma animonyam hye after so wa ware wa wie no eye se wo firi adwuma eba ewo so ohun se akwada edremike baba be hia no ana aso obete se ye boni din dada same anase sofo same na je se ne yire no ahye nanimonyam se uye saafo na se awo ho ayede na mawa ewie me se enome ntonchia edro no eye gynecare syrup eye edro ba kope me se de na mako so wo kai eno ba bia be so ye bibi ede bo ni kun ewa wariem ne sent no so pa wo ntitimu ama wakwa ye family planning no ye family planning wie e kira sem sei bebrebe enti wa ye family planning na wo menses entumi maye wa ye family plan ejawani subirie wa ya family plan o menses na ba na wa ya sewewa edro betimi aboa na tu sa wo hawo na wanya after sa ko ya family plan no edro ni di gynecare syrup edro a ebabo na tu sa wo hawo ni nyina ase aso wa wo no titi mu no ene ama awode no asei aye week ama wontumi emfa fura me say oba wani monyam nyina enye wutire nyi eyese ebeka se asamasi banie ye o se wo firim anya kopon fa ne kransie ye nanso so oja ama wa akire makoda da bia ye misa eya de bia ye bisa enti oba se nyame ye wadom a
ɛwɔ sɛ ɛba deɛ wonya bitena wo na so na sɛ wo pɛ bi na sɛ wayɛ na sɛ ɛma ɛwie mi sɛ wɔaduro no ɛyɛ baako pɛ ɛno ani gynecare syrup ɛbɛboa siesie awodeɛ na ayɛ dene awodeɛ na asɛe no na ma sɛbi abawo ho ayɛ mmɛmmerɛmmerɛ ɛde ama wo na woyɛ obi so na sɛbi atenka no wonni bi a me deɛ na edu Friday dia thank God is Friday ɛwɔ so ɔba wotima ho sisi ho so yie na edu Monday wotimi aba bɛyɛ adwuma enti atenka na ewuo no atenka na ada no ɛduro betimi aboa na nya ne atenka na mana sɛ gyina ne naso biem no ɛno ani gynecare syrup sɛ monopause so ɛtete wo ama sɛbi aya na woto ase twetwe ne ade a ɛduro na ɛyɛ baako pɛ ɛno ani impressor capsule dompe mu adwuma pa ɛduro papa ɛno ne ɛduro betimi aboa na ɛto dompe mu ha wo nyinaa ɛna piling capsule so ɛboa ma mɛma yɛ koko no ase etu mesi inshranka bɛma ɔso anɔpa sɛbi ne bibi ɛsɛ n'anim a emu oduro ɛduro betimi aboa sɛ koko tete wa sa nyama nyina ma akɔ hu bi nti ɛduro betimi aboa na bɛma wo mɛma yɔ na akɔ no asama na kenya ne ho no ɛno ane piling capsules ɛno ne koko aduro papa pharmacy shop bi a obewura no mako enye na ɛwɔ hɔ no ma yɛmfa number no ɛnto dwa biem ɛyɛ 0597 21 60 47 0597 21 60 47 anase 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Marco Edronane gynecare syrup woni nyankopon enya adwuma da senne ye besa ne ehia biem happy birthday enko enfa emma was it to my beloved husband Uncle Penning of Elmina okay nikru your friend Uncle Penning Elmina we efri wo yere eho yes emotion yes emotion wo yere no ne din no yes emotion nti yes emotion say happy birthday enko manikunu Uncle Penning Elmina enawo happy birthday enko enfama akusika we birthday wishes we free best friend ye nana eho nana ese happy birthday akusika shene so say she's adaroma no na ama me reggae ne media share she's ewo Kumasi Sports Stadium on Unity oyo no enedi hwene mu nti wo pa rig bia me say wadafo ni eche she's rig bia ni wa wo pa bia wonya bi ewo ho obenya bi eno nti frɛ 0249 155776 0249 155776 she's a bajo so no aye rig ni bi dia mama akwa wedding engagement baby a wodi ko bia no obeye wo pa baby ma obesu adwuma she's WhatsApp 0249 155776 Sarigi she's for ena efri Josie fashion ono ena mama tade ahye Josie ewo Kumasi bomso ni meet me the sport ena edi enhwe ni munti wadawroma ma Josie so empempam woni emanyina emfa ema kama ne number 0243 433 465 0243 433 465 aha ena yede musie mu amantimi anya kwa mamu nyina no momfa enche ye mere semo no mo benya kwan na mo ne yen ede enkomo yadom ase ama mo ne tie Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma edanciona yet to me diatina all day. This Akoma edanciona yet to me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to come. Echo baby, go see. Oh how baby.